abusanfo na ye hia ye no pani kase bi bedi nkomo sani emunim no Asante man amamre edoso ye didiem ye kasam ye ntuma frem yasem edwabo ase ayi ase nemom ba ko edi mu akotene pa eye asantefo ye ntuma frem mpanimfo timi fra ntuma ebi a wote ase ebi nso a wonte ase eno pani kase ye ya bekirem ntuma no wotimi hu obi na wafra ne de asi ne naase obi de ka ne katogi obi su de ebo ne bum ni nyina e wa sekire enu ti na ne ye hia ye ne opani kase yi ebedi nkomo na wa kirem ama ye te ase ne ye hu kwan a akan mamu ni asantefo omuntuma frem eti esanse enu so edi mu akotene pa yie e wa asantefo amamrem enti ne me kona mene nana yeboa akodi nkomo e bantuma fremu a wa wedare wo mu yie pa nana yani wa hia ye mwakwa aba mejo so edi kan sani amadi kan aka no entuma fria eka asante amamre ho enokre si yebekọ nananu mu anim yebekọ adwabo ase yebekọ ayi ase yebekọ awareje ase ntuma fra edi mu akotene yie pa okre na menim obetimi a kire yemu de enti e ma ntuma fra edi akotene wo asantefo amamre mu ni tetie mu ane se yedi dwanwoma ene hya ase asante ache anyini ni nyina mu ntoatoa so nim de ebesi ntoma so ntoma no ebia wodin yewo kotoko ena yewo adinkra yewo brisi ena yewo kobre yewo kente yewo din bebrebe ewo mu na ne dibre no wohine panyini ade edikan ena mebeda ne de akire wo frise ntoma no de ebidi da bi achi ete se ahemfu nchine nti anapanyi de no onfra no basabasa kra ni senka kamera kra da me ni so esi etwa ntoma kase edisi adofo nyina nim ansana anapanyi oni kase bomase na se dutu ofra no ntoma na wasua mena gura ni mu ama wohia se obesa efra no ntoma ni bio e wa bonten to nya efra no ba ko eno ano efra no ba ko a eno ano no ye wo yensuso ya deshifo eni ya man watogo eno nyina na ye wo ade bi wo nso a ye de kye ha a ensane ohwemu a ohwene si a yentumu sa kwa wen na ade bia eno no nyoma egunu komne nyoma akanyina no edadi kama ne na hinema ni wose no nso edadi mu bi ehu ade a kanu ho nyina edadi na obaboko no so ne sa eda adasamansa yam nyoma egunu mudu ntino so wonya nipa bayigini tata no eye ahemfo mpanfo entomanie okay ti ano no mo mfrɛ ma ne ntwi fom etwi fom a akade no nyina firi akofom o kata so ye nhunu okay nti besi ase ti we no ye nananom mpanfo nanum entuma frɛ mu no ti de hibiem na di so wadaroma de di so no so ye ba ye mranti bremu a tuntuma no se papa frikro mu bo o ha no bi frikro wo papa bo wo ba hwam fom na Dabi, papa na eba. Ye friend papa ebo. Entuma na me friend na me kire wase.
papa bo o papa say no problem wan so ni say unye homework we yen take no che say o be nyina nsam ko enti na oda masa ne ufra ye yi a wo bo ni din say ye frɛ no papa ebo no na say no nye nananom nko a ende ye wo ntuma mo cha say bebre ana mi jiro obi no okay anu so eja die so no say eja na ye efiewura ti we di eja nom ena tai fira ni say ena eja so ba eja nu free gromu ba na de o de ba no a che say we abofra wo fia e say papa ba na che say wono wa free a aba ne aban ne na ase kakra na otimi san so mu na che say efiewura obubom no oba efiewura awari ewura sikewura oye fie yie ba eno no yeso anu say minim say mo penso no mo te hu asante fo e ba o ma so mo tuma anu say a na che say no dodo na say titiri no ye janom eja ba eja wo hwefie yie wo kasa obi edi sa okay ti we dia wo ye isu ye hemfo ne efra wo ntoma sa we ne wo be yes sia we na mo henkwafo na mo henkwafo na ba na no die na wada ma say entuma no uso mu a na obuka ya na ade bo na ba ye ni adaje e etwu fom kura de aka no yo mfa ho nya na sem wo fata no wo dana na ba hu na ba ehinkwafo no no ehinkwafa ni na ba okay ti wawie no no ye free ehinkwafo so no ma hu se wo san buka ntuma no mu ye kwa de she foso adehye enso na efira wo ntuma sa ne awuye wo na nti we so ye adehye ntuma adehye ti omo bo twene didi na na achi so omo so tumi fira wo ntuma sei na no ase wo ye ya no kyekyere ye no ma hu sa wo de gu nsanifa na ade na we di anko benkum na wo kyekyere ye no wo fira no ebi se wo nyoma mu adaje ni enti no ese se wo ye simple yes anso a we sa repeat na wo de som na na ne kyekyere mu no so no ntuma fira mu no eya mo tai efira egu benkum na mo gya mo nsanifa no e depend de nyame ye wo so ye bonkum a uko bonkum so e unifa uko nifa so na kyesem fum so obi anim se ntoma no wo firi a obefira egu unifa so na wagya benkum ana benkum no wagya nifa oh ya kire ko titiri na dodo na ye ta hu se ye fira egu benkum ne yagya nsanifa no ya kire ye gya nan ne ye oma kitenkiti be di company fo nimti no na mo kire me ni nyina benifam enti no e yade a ye be kire wo fie ye bonkum gro na ye be kire wo na aye nifa okay sa adaroma agi se asem na sankran so mbo modin na ye bonkum gro na omdi nifa nso wurewurem na aye fa bi se untimi fa nsa bonkum enkoche ho hene ana onkoche ho hema enya adwuma okay sana tumanye nsutie okay akame ni me nantu eno so ye de wu fira yi akame ni me nantu eno so ni din no mo ko na microphone de na training tinana ne we fra isu na wo fra no aka me ne me nantu wo hwe me na adenti na wo fra ne sa oh se me de me nantu kire efe na just say ne wu kire de nana mesi abobbo me toma no me ni kanu kra anye ne wo a me nantu no wo ha me me ni kana ha me nantu na ka esa o ma ne kosoro se dead na me ni kanu na wa nantu no e dead le ya adwuma na se ne wu kire de na chese we no aka me ne me nantu no omom ta fra we no ye omom wa nantu woni anantu kra na won toma na wo fransa na kire se ne bia na amfata wo oh obi anko ne nantu
ene ne hu ne yire ne dofo obenya ye nyina ye kire ma no mema na ni gie ho na sane awu kire yi de aka me ne me nantun o fira na wa na akosoro na wa nantuo no adadi yie na no no hwa omo nantin aye poti no sane awu kan no because ana se wa nantu ti se bia me gina ha ya me nia nantuo ya wa hwe ya na ntuma kura krim ya hwefo mu sane awu kire ye obi o wa nantuo bi enu awu ya be krim wa hwefo nji so woni mi ye baba mesro busa se o questions wa ga ye na wada me ze fra aka me ne ma na ntuma eno be ma no ntuma na wo fra no ne widie ni nyina asie enti na nantu no na nantu ne tira so wo ye be mu a wo sipi na wo na nantu a no so wo be ma mu enti so wo de da ne be ma su di akira wo di da ne wo dan be ma di asie akira asante fo ma esan se ye se nantu tira se se nantu tira se so ojan na so enti de bon no busa ya ma be jama de oh dabi no mo pesempo enti na ya to so no sane wa kire mu yi eche sane wa fira ntuma yi ya aka me ni nantu nti so obi fira ne ntuma mu se yi a na che se wode ne nantu no o danadi a kire sesa bi wo ye be ma o sipi sita nti so oja na nantu ni sei no oja na basa ne saa no si dwomu a no hu sa mpa be ma na ebe yi na no je se basa na ni ase de wo de chi mayo oh na say no de ye ho amanye dada a chese wa wo kono kra ya kamfu anantu aya be ma nantuo mu anantuo ni hwe abasa bi akọ be ma na ekoi nti eba ne saa no a na se oba sima bi so e bia ono so te ba bi na wo hwe se ne wa nantu aya poti ne wa basan se ne wo fira wontuma ma na ye fesa no a eba saa wono so timi ma osan bi ma hu se awuyi ase watwe ama oh ye nya adofo no da wutimi nya yonko ntuma fira mu keke no enya ntuma nso se ntuma obi okwana ne kunu obese ne kunu fira sa ntuma ne bi enti se wu fira bia otimi ba nchen ebe kamfo na o kamfo waje no ni nyina mfamu nko se o kamfo mi nti no odo bi ano ya se kura yes I kura no obi susu timi ba ho pa na o nkyere kakra wo mu na ne mabi wo fie kura nka obenya nka obekire wo mo enti nya ma ba ho nyina no mba ho se ade na efa eche se opo wasem the one we are wo suban no wo wutrim no abeda bet wasem akọ da bet wasem so awo nche wo ho no onim gwase akoda adi yese wo hwe ade e ba wo so sa ade e ba so person ni medi agro ene emene ni bedi agro na mo person ni medi agro na mo penkyekere bi afrim ho a ese wodi ni die ma wo nim die ni wo nkyekere no so enti e wo mo ahodo bebre okay obi wo ha wo kamfo o se na ni je ho obema wo ye onyawo a ono obenante onyawo kro obeware wo oba bi susu wo hu nante ni wade no a amana kai ni nua bi akaka akontuo mu a ohun ni da na oye bi ti se wo ope wasem na kai no oba bi susu wo ho a ni nua bi akotena kuro bi so a fe ni waba ebenya ono anko ni bepi na ni nua na esei enti obetimi kura so atwa abata ni nua mo akire no wo kire no so a o nsam so enkokwa o so be yi wayo tisani o mani nyina wo ho a sa adwumadie we wa mo ni ana ho a obeka se wiase ni pa nyina ma ni nyina bese ware wo enso na nya no kra enti sani ana na wo kire mu sani ye kasa yasa ya didiem ni bibia ekasa no ntuma friends no ekasa obroni be kasa communicate ekasa entina asante ye wonioma bebre wo yanim ye gitumu a yesua kabeboa ye fise nioma bebre wo a ye wo ha ni ajato enso nya ne a ene funso abai bi wo be miemia so saa wotikuma so na onam San Francisco dudwa won funso an wo boka enti no nyame ama hu nim de ene yenso esuro twodi ampo nyankopon se o mai abotre ene don yentweme nipa na yesu yehu omo na yeni omo ni akuta ho no mso se ye wo bibi ne ba sa na obi a won so nyame abo na oben wono o so ne nitimi gipa wadaroma ti ye kwaye nimu no se sei wa kire ye wo de ya beduru
aka me ne me nantu menim se bi wo ho a o de beka ye ho a na se obi tie ya na obi hwe ye ne a minim manu ya ntimi kwa na mkutam kura anu so ye de wo betri minim manu ye ntimi kwa na me kura tie no obobo sa na o de ahye ne matuam hye ne matuam eno no ensem wa yesu nyansam ketwa wo betie fo aso e ban se dia eno ne ba sen a ebre ben na yefra sa ntuma no ebra efie nsensem entiase anya adwuma efie panyini ka asama chini abemu no nkofo se omo manso twefo na ta afra sa ntuma no se na me ka se edru mra kasa ba na World Cup na bom Asante football no ye de ahye moto am yi na se ntina na se wo hia obi na wafira ne ntuma mu sane wo kire se minimanom ye ntime kwa na mekura na wa kekere a na wo de ahye na moto mu na kyese ni bre ya ba ebia na koko krachi wa ko banga ko ni sika wakwa ne nsa nkampo wo yi sika no so wo envelope money ya reporting bag mu wo ye say ya obwa o fa trotro ni ade nyina trotro ni hia no ade hia no se ade no a ehye ha no obemwa no sa ana na kyese wo twe ade no se bibi so nti wo ta hia wo bi na wafira no ntuma se ya na kyese nya ntuma afira no keke bitima ba se na de hia bi hyem se wo ben na ade na ese board ya na kyese bibi hyem eno no na se wo ni di nkomo na do se ko ho na eno yetimi e de champagne hyem yetimi de wine hyem enyo bebre take away kra awon pese obi hunu na ene na nanom ene mu amopentuma afira no next time ehu mu a ye behwa mu ntuma no yie pa in fact ene watwe ya de na si ade so ena so ti nana ya du foforo so ya du foforo so ene de enye ye kra de besi bia besi ei what some am de befi na kyese ajwa fojo musa ma mo de ba mbo ya munya yo catch em play am kwa na mo ya busia ofia ha ene so ene ebi ekoda ya na yi nana in fact ajuma fra we dia nika ena wo hwe ni parisa ne wafira ntoma no ene ne ye ya wode ba ene ebia nsem bia wo ka no bia ntoma mu ne ye so wa mi da na di jira wo nti we no hifo na ta afira sa ntoma obi a wo no obi anya asem ana obi a wo kotwe manso ana se hifo na ta afira sa ntoma ya wo busuam supporters ono on pe busuam panyina di on pe chamie di on pe hwe di adamusafo no nanso di mo obi a on ti ase position bebem nti ono no oba ne ntuma afira nya afa no okotire ne kama bia na bi osese gu ne bosa are ready to fight ya kanya oyigu ha abakade na fight ba ene ohun na no hu se ani braba so wo nya hwe no bia no appoint adwafojo wo so wo hwe me adwafojo so bia na ni da no sese wa person di sese no baku bia wono de be yeso wono ba ko su kwa na wo hwe no nti esa oba ya ga so obi anyi na ni na santumano basa no understand so de basa se nti eno no sa no ofira ase ebetwi fom se ebeka ne kotodwo nya ho no odwene this year no ba nya ordinary person etimi ye nipa bebre etimi ye wa ofie nipa na mum ya obi wonu mu a wo ano de aba from I don't want to man so ho fact ye ta hu pa na msa ya na ya adwene nko so ene ye wo kwame nkroma so ho kwame nkroma so de ho no de akame shirt white no be si ha na eno so mai was agefo Dr. Kwame Nkrumah adenti ne friend sa wa Kwame Nkrumah na eta friend ntuma mu sa na say e enti ne ye de Kwame Nkrumah din na ato so se me ka say akan culture no nzima kakra ebe fra yen akan culture mu wo ba nzu ni bi say Asante Kingdom nyo no de ba ye o ho dada na ni gi yen nzu amane no ho no ebe mu amani tumi ye ya himfu bi efe onwa yetumi ahemfu bi sisi ahemfu won kan ho correct ene nzima ho
ache so go benya Asante Media nkasu otwedwa na odi ko ayamane no so tisi wontwa nya agise no obre no ho ase nsem bebre ntine na hode otimi na hensem gu om so okay hono na ohwedi na so wonsre wo hene kase dia esese wode ne nzima patapata no egu ne nsan na betu sa chase free ha ansa nimpo odinidie ama ohene kase se ofura no ntoma ne bi ntino ukomo a eye nidie a odima de ntoma no se na ne dia ntino ode na tade ka ho sebe ya sakraye kakra ebeba wono no de no ne Asante fo dia ka politics dia se obroni atete dia wa hye coat no abotai bohuro ena se wonso ye wo hene nana ena wusi akonwa no so na ofra ntoma unhia sa atade no okre ututu kente no a ye wura kofo bae obae wa nya kwa menko wa nya hye ne na basan igu ho a ye nyina ye hu Rollins ye bi okre Rollins kwa de sane awukai na kwa menkroma de no no so timi atade fufu e de guso patakari ko a botai timi bo batakari no wa botai wa ase okre salt ase okre pa de intra tribe bi nsusu de ka ho okre e no de be bata eno so ho eno so ho nti se fra ne sei sane wa ye nu na bia ye de bibi sha ase ne ayi a yes na na ni de se o hu sa mo mbo fufu se de tribe foforo e de ababata ho kaka Asante culture ho okay eye bom nwire enyuma omoye ti nana em say ntuma fra ne mugu ahodo bebre sane waka no menim se akaba akomienu bi anu so no mi dum baso ya fise ntuma de ensida ye be fra da chi bia ye hia me a ya to aso fise de asa ne di kan ni ye de ntuma megina ma ye mo ahodo bebre ye be sese ahwefo nso e be hwe no omuso nyante ase nsronku bi e ba ku ni mienu kura no a na ye nigi no omuti ase se e amane a omotime sua bi na de doso bebre no ne ho adisua ya na ya dodo ya nti sane na wakai futuo bɛn na wo ho ema anamafo aya bai obi kwa yie obi kwa adwabo ase okɔ nananom anim otimi fra ne ntoma sane opebia nti mepese wo de futuo bi ebema tissue anamafo aya bai efa ye ntoma frem sane wodi kan kasa ntoma fra na nkasa no ekasa obroni be kasa communicate nti se communicate na ekasa de a ene se ye kɔ nananom anim titiriwo a kwanya ye be fa so a ye be fra ye ntomam sebe ya ye mfom nananom nti afutu a nana wada wo ma wo de beja ye nana de ye konu mu a won say ye to santre ye cha ye wroto ba bi na ya boye musei abo mu a onsuso ajoso na no nya de bank tools no ho no bia cha da bi ana mu de wontimi fo so kan kwhye ho na yo ofra na efra to de ade kwa mfia mfa nsa densa mfa mafi ni die a wo manana no so wo be kire se woni bibia wo de be di akonim ana na so ajoso sanete ma ni nyo wonwa amane bia nyame abo ama se ye wo dia na mu oni nyo ho na mu oni ji ho a ukro mu pega me be mfatu bebre wo nkofo ye ji amane edie na ade esombo na ya ne kan wansem duasini a ne de sayare no sanke yetimi nya entete papa efri ye nananom ho akontuo mu sem ani fie sensem nya amane hunti no ya na ye ja kon na to fom enso abrabo no ye kon umpo ye dia ma on ye nyina akikira bom na ye fe okay enti no mum ye nya nkranche ni nya ni gie sonkum bi na de wo ye ni die se no wonye ni ye na de wo ni die se so wonye ni ye na ye nyina ye ni ka bom a na e bo se ye me ka ko sin so no se de obroni de nyoma ba ye prepra ye kasa ye hwe nyoma bebre nya wo so nyame nkyira so no ma nipa ni anhwe nsua de papa mfiri mu ni amfa ye kra ankoloko ankosua obi amane ankobo ye hwenim ankobo ya sum ankotiti eni nton oba ma ye na ho aye hunsun ye dam nanso ye de nhyira ada ye so de mi se nyame a se wonkan ho no ma hunumu kase ne nyina amfa wodo entena wiase ana wada wo ma
yɛbɛda ase pii sɛ wagye brɛ na ɛnɛ wakyerɛ yɛn ntoma fira mu ahodoɔ ɛne kwan a yɛfa so fira ntoma ɛne edin ahodoɔ a ɛda ntoma fira biara nso ano ɔda wo ma abrepam yɛbɛsan ne wahyia na yɛatoa nkɔmmɔdidi ani so nti abusuafoɔ ha ne yɛde mu bɛsie sɛnea wa uhu yei ɛne da hɔ no ɛnyɛ nna na nka menim sɛ yɛtumi fira ntoma koraa de twa mpoa sɛ yɛtumi fira ntoma de bibi hyɛ ya motuom na yɛbu ntoma na agu so saa papa firi kromu ba papa firi kromu ba na sɛ bia ne loto bi otwa yɛ ɔkɔɔyɛ abɔ afa nkyɛn na firi kromu ba ne kanu sɛ yɛ ɔde ani brɛ ba fie a uhu ya no ahu sɛ controller iwe boss no never wa uhu action go to the devil ani braba eti oyiwa sɛne mo muhu ye no saa na tie eti esra Asante mankoso mama mani age adama na na nyame nso nhyira wo nso onhyira wo nso no so ma wo de nso nkoso ti abusuafo ne ha na yɛde mu besie